Asɛmpa makye. Na asomdwe nka bɔkɔ deɛ. Ɛnka wo so bɔkɔ paa na nso ɛ. Na mehwɛ Facebook nkurɔfoɔ ahwɛ paa. Ɔmo hwɛ deɛ yi. Ɔsɛ. Ɛdeɛ na ɔmo hwɛ yɛ. Na console no. Ah. Ɔmo hwɛ console. Console dabi console ne deɛ ɔmo nhu. Ɔsɛ. Console ne deɛ ɔmo nhu. Saa. Ayi. Ɛdeɛ na ɔmo. Ɛdeɛ na ɔmo hu. Oh. Asɛmpa nyame mu aboterɛ. Na weekend na ti sɛn. Oh. Bibia bi. Oh na na kɔ yie. Mekɔ kwawu. Oh, okay. Nana Kwame Ampadu ayi n'ase. Eh, yɛkɔ hɔ bɔ amaneɛ ɛde ma eh, yɛahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ nyinaa. Okay. Ne mu yɛ. Mete sɛ Anwontofoɔ biribiara ba bi. ɛ. Oh. Fa- Anwontofoɔ ba kama. Ɔmo yɛ adeɛ. Boys abrɛ. Mm. But eh, nansa yi mfa no sɛ nnɛmafoɔ adwontofoɔ no deɛ Yeah. manhu bi wɔ hɔ. Ɔmama. Eh, nipa mehu no yɛ Great Tampon. Mehu Agya Koo. Ah, wɔnhu Me- Shatta Wale. Manhu no. Wɔnhu Kwame Eugene. Manhu no. Wɔnhu Kidi. Manhu no. Ana ɔmo wɔ yi. Eh, ɛyɛ nwanwa. Ebi ano bɛfa no so wei deɛ yɛ tetefoɔ Ɔmo yie. gya yɛ na ama nkɔkɔrɔfoɔ. Eh, Ma saa wɔn na- gye duble ambule mu. Ei, ɔmo nso me mmom deɛ manhu wɔn. Okay. Ai, manhu wɔn. Ebi ɔmo bɛfɛ. Eh, Rexoma ebia so ama. Rexoma. Eyi na ɔmo kɔ sɛn. Manhu no, ebɛtɛ bi ɔfa. Stone ama. Reggie Rockstone. Eh. Ɔso ɔbɔ din paa manhu wɔn o. Ei, Me Wa- yɛ wa- kɔ hɔ Stone Boy. memenda na yɛ no nso deɛ ne nyinaa gyina memenda. wɔnhu Stone Boy. Wama. Dabi Stone Boy de nanka ɔsɛ ɔba. Because Adɛn nti a? Na sɛ ɔbɔ so bolo no ɛm sɛ ɔsɛ. Eh, oyiyi mu kakra. Aha, ɛde yɛ ne deɛ no. Nanka ɔsɛ ɔba. Shatta Wale so ama. Mpakyɛ manhu no. Ɛyɛ rade. Manhu no. Yeah. Eh, Na yɛayɛ wia ne sa. Mɛyi ase. Eh, yɛyɛ wia ne Mɛti sa ase nti wohwɛ ma ɔhene ba kisi tikya boaten Okay. eh, nom ne adeɛ mu nyinaa ba nti wobɛfa no Sloppy my adadafoɔ Jemfi no by. Ah, Sloppy my Jemfi. Ɛsɛ odi hene. saa o Ɛwɔ boso. Ah. Ɔno so ama. manhu no Ɛyi. Eh, deɛ me musa me se manhu no no nkyɛ sɛ wama Ɛno nkyɛ sɛ o wo, okay. nti yɛ bi a na yɛyɛ firi Ɔbae, hɔ nom ba anwummerɛ wanhu no. bɛyɛ sɛ no onum hɔ no Oh. ɛna ebi mu baayɛ Ɔbae, deɛ ka wobɛhu no. a Ɔbae, ka wobɛhu no. akosua Japan yɛ adeɛ ɔbɛpɛfɔme kama. Oh, really? Agya Ɔbae. ko nso ɛyɛ fie da no anwummerɛ wɔ bo ogyina mu a kama mɛmeda korakora na kyɛ sɛ ne ne yɛ asi. Agya ko nso yɛ adeɛ ɛna ayekɔwo ahemfo no nso yɛda wɔn nyinaa ase. Asantehene nso yi ne gya asehene ɛma ne ɛbae. bɛsi nanan kyɛ sɛ na anika Mpanimfoɔ baeɛ. Mpanyinfoɔ baeɛ na nim sɛ ɔmo asan siesie baabi a ɛhɔ no wɔn de ma obi a ɔyɛ oboni a ɔyɛ nnwomtoni a wahwɛ ne nkwa na da no ɔbo bɛgye adɔfo. Ɔma yɛ list pass yɛhwɛ kɔwa nnwomtofoɔ a titi ɔmo firi obo no a ɛnyɛ list ketewa. Ne kyerɛ sɛ wɔse Ghana nnwomtoɔ nyinaa kurompo no ase obo ne firi titiri kurompo ne high life. Nti no ɛ list wɔ mu nti ɔmo ahyɛ dɛ siesie baabi obo Jerusalem ɛde ama wɔn a obi obi nti Nana Kwame Ampadu ne obi odi kan a ɔmo asie no wɔ hɔ. Ah, nti ɔmo obi a obɛfiri mu atoa so biara no Na Nana ɛhɔ Amakye ara. bae. Amakye Dede. Amakye Wanhu Dede no. manhu no. Daddy Lumba amba. Oh, Nana Champon manhu no, ama. manhu no. Absent. Eh, Hey. ɛnyɛ absent o, manhu no. Nana yo. Asɛmpa. Abrabɔ kwan yɛn maame bɔ Eh, ne deɛ ayɛ tɛm deɛ. no. Maame fa Daily Guide ndi kan na Daily Guide yɛse controller ɛfreeze workers bi salaries na ne nyinaa kyerɛ sɛ ebi a wodin a wode wura adwuma no mu na edin foforɔ apiem ɛwɔ payroll no so nti yɛhwɛ Abena Poku Ahweneɛ wodin deɛ wɔ register so but deɛ kɔ baabi a wɔsi etua sika na Ɛnyɛ ebi Abena ana Poku Ahweneɛ na ɛwɔ hɔ. dabi ebi ana Akua Abena Ahweneɛ. Ah. Ahweneɛ no deɛ sɔ so bɛnyɛ wodin ɛba no saa na ɛsɛ September salary no dodoɔ na ɛnya but yɛsi ɔmo mbra na ɔmo ntumi ɛbɛkyɛke na correction bi ɔmo ayɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔmo bɛtumi ɛnya ɔmo sika na Kidi na ɛwɔ sɛ Kidi yɛka nnwomtofoɔ asɛm yɛ ade waba fam. Mate Kidi aseɛ. University of Cape Coast na ɛwɔ sɛ ɔkɔ perform yɛ wɔ hɔ but in fact Kidi kodu wɔ no testing mic one two Ɛnyɛ mic adwuma. check, testing one two, testing one two. Kidi si dɛbi mama sɛ mi bɛ yi di agorɔ saa o baabi adu yi deɛ ɔsɛ mi kɔ. Ma ma Nti follow na Kidi- nkurɔfoɔ twa bɔ no paa. Ɔsɛ? So nkurɔfoɔ twa bɔ no ɔm sɛ bi asi pɛn a ɛno kora na yɛ Stone Boy nso ɔyere ne ho atumi ɛma environment hɔnom ɛma youth no ɛde gyama soso mu ne adeɛ nti nka Kidi nya abotire na ɔmo nyɛ no saa Dabi bi. dabi Abena Poku a me ne ne yɛ adwen yɛn Sɛ nya sɛn? abotrɛ sɛn. Oh. Ei, na menhyehyɛ sɛ SRC week a mobɛma mo biribiara pɛpɛpɛ afei na mbɛyɛ testing mic. Ah, na nti as a Dabi, dabi, professional dabi, musician dabi, professional ma, sɛn? speakers ni hɔ nom anaasɛ machines ni hɔ a wontumi fa ne nyɛ biribi ma hɔ nyɛ nika anaasɛ Mo invite me sɛn? sɛ momfa me ne mbɛyɛ ayi o. Mo invite me sɛ biribiara da ne kwan mu. Saa mom. Abena Poku Ahweneɛ nti no yɛ invite o MC papapa dwumadie kɛseɛ ahemfo atwa ahyia ɔmampanin wɔ hɔ odu a testing mic one two, testing mic one two nipa dɔm yi afei na abɛyɛ kyoobo adɛn. Oh, but at least woyɛ musician. Dabi. Ɔmo koraa ɔmo hyɛ aseɛ wɔ school gyama lie yi ara na ɔmo de aduru hɔ Ɔhu o. sɛ yɛsosɔ nneɛma bi so because eh, ɔhu, yɛ- yɛafa biribi atra. Ma ɔmo nyɛ ɔmo nneɛma yie. Next time mo invite ɔnwomtoni bi a ɛwɔ sɛ mo ho sɛ mode nhyehyɛ gu akwan mu. Nyɛ sɛ ɛbɛyɛ business as usual. Obi a o ɔba koraa na eh, microphone no nyɛ adwuma a ɔbɛkasa. Oh, but at least ebia na ɔmo rectify. Dabi, dabi, me Nti eh, Kidi pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ the whole throughout sɛ event no kɔ awie no ɔmo rectify anaa? Meka si so dua bio, wo invite me sɛ membɛyɛ wo MC na maba abɛdu hɔ afei na testing mic one two, mayɛ one, mayɛ two, mayɛ three, mayɛ four, mayɛ five, mayɛ six, mayɛ seven, mayɛ eight, nine, ten, mɛkɔ. Wobɛkɔ. Ana menkɔ sɛn? Asɛm bɛn na woka yi? Because wo invite me Ɛyɛ sɛ disrespect. Ah, na hyehyɛ biribi a nti mebɛdu hɔ a mefa mic no a ɛhɛn ɛɛ yɛbɔ agu Wo na na wo afei na. nnwomtoni no na wa disrespect wo fans a na egyina hɔ Dabi, twɛn dabi, wo. dabi, ɛno nti no ɔkɔɔ ne Instagram page wapa kyɛw ɔka kyerɛ Ah. no sɛ in fact na nka ɔbɛma ɔmo show paa but UCC UCC eh, SRC foɔ na ɔmo anyɛ nneɛma yie eh, odi ka Abena Pokuare na odi ka. Wate asɛm pa. Aye. Ɛna okɔ so manya still Daily Guide yɛse yakye nkurɔfoɔ mmienu a wɔkɔ rɔbe NPP women organizer ɔwɔ so manya na ɔni fie ɛna 2 am ahomakye ɔmo bɔ wura fie hɔ ɔmo anyɛ biribiara sɛ television Ɛno pɛ na ɛbɔ ɔmo fae. wɔ ɔmo na ɔmo fae nti ɔmo fae nso na nka ɔmo kɔtɔn no fofoofo. Ɛna yɛkye Ɛna wɔn. Nyame nkyɛ adeɛ baabi a ɔmo kɔdu yɛsɛ ɛ TV wei ɛsɛ maame yi deɛ ɔmo te ɔmo nom ti a yɛkɔ wia fie hɔ ɛna yɛakye ɔmo nti no Daily Guide deɛ ɛwɔ mu no quickly maame fa wei ntwa mu tɛw na afei toa so because menim sɛ bɛyiwa no ba Agrada nsɛm no deɛ sɛ waka a Aye. Agrada ɛno nsɛm no deɛ sɛ wɔ ɔmo se dɛn bɔ mo ama neɛ ɔmo se dɛn Agrada wayɛ dɛn alabokɔ ɔmo se wayɛ Na dɛn ɔsɔ sɛ ɔmo abɔ wabɔ ɔmo korɔ no menka ne saa. Wabɔ korɔ no. Ah, na ɔmo korɔ no. Dabi asɛ wabɔ ɔmo apoo. Ɔyɛ dɛn? Woyɛ wobɔ dawuro. Sɛ wonim sɛ yɛwɔ asɔre ma nkwa na woma ɔmo sika no na ɛnsɛ sɛ wode bɛtena abɔnten bɛfrɛ dɔm sɛ obi ammra. Wo a wodan kaa so, wo a wopɛ sika de akɔdi dwa, mɛnka no sa. Wo se eh, wokyɛ sika 3 billion wɔ w'asɔre dɛm. Wode sika yi abɛto hɔ ma yɛn nyinaa yɛhunu Facebook. 200 Ghana, 200 Ghana, bundle bundle baako bi yɛ 20,000 Ghana. Wokan no baako, mmienu, mmiɛnsa, ɛnan, enum ne kyɛ sɛ ɛyi 1 billion no no. Ɛna 2 billion, 3 billion aka na yɛhunu yɛ o. Na ɛsɛ sɛ sika nyinaa de bɔ wo bo. Ɛna wɔ sɛ mommra eh, fie dɛ bɛyi all night Na mommra mommɛgye. na mommɛgye. Medɔbo mo sika no de ama mo. Deɛ woka kyerɛ me no no o. Ɛna mpampaa. Wodɔbo ne sɛn? Meka sɛ fa sɛn bra na mendɔbo ne sɛn? Ɛne deɛ woduru hɔ no ma na abɛhunu. Nti no sɛ bia wo se memfa 200 Ghana ma wo anaa memfa 1000 Ghana ma wo a, asɔre dɛm hɔnom no na waka ma yɛahunu sɛ bia woma me 1000 Ghana, mema 5000 Ghana. Na woma ma bɛduru. Nti nyabotrɛ wɔ hɔ. Ɔkasa na ɔka ɔka toa so sɛ wobɛma me 200 a mɛma wo 400. Ɔka saa. Dabi nti wo. Ɔka sɛ woma me thousand Ɛwɔ video. mɛma wo 2000. Ɛɛ. Ɔka saa. Ayewa ɛmɛbɔ audio no ma me. Mepakyɛ ɔka Dabi saa. mepɛ sɛ ayewa Ɔse bɔ dɛ na mommra yɛtie. nyɛ saa. Ɔse Woba mommra. fa sika bra. Woba fa sika bra. Na ɛbɛyɛ dɛn? Ɔdɔbo no ama wo. Ɔdɔbo no. Ae. Ɔdɔbo no sɛ sɛn? Nti deɛ wode bɛba no na wadɔbo no de ama. Wa wa Agrada wa ɔyɛ wa wɔde Nyankopɔn. Oh. Agrada ɔfi sika. Agrada ɔkyɛ sika. Na so okita 3 billion a yɛ yɛ ni ehu a ɛda ɛda social media. 3 billion nti abra boku a wote ha yi. Nti agrada se fa abra boku a wo monthly salary. Me me deɛ menyɛ. But obi bɛyɛ. Ɔdeɛ yɛntie. Nti na yɛka sɛ binom yɛ vulnerable no asɛmpa. Ɔdeɛ yɛntie vulnerable. Yɛnkɔ yɛntie. Obi bia a wotie Rev. Doctor Mama Pat, yɛto nsa frɛ wo all night wei, ɛyɛ October on the seventh, na October no ɛyɛ blessing month, and remember sɛ this month is spiritual transformation month, ɛno nti ɛna heavyweight champion yɛ donate 3 billion ɛde kɔ asɔre fie hɔ, ɛni one, two, three, four, five, wei ɛyɛ 1 billion because baako bia ɛyɛ 200 million, nti five no ɛyɛ 1 billion, ɛna wei nso one, two, three, four, five, ɛno nso ɛyɛ 1 billion, ɛna another one, two, three, four, five, ɛno nso so ɛyɛ 1 billion. Ɛnie bra kɔ ɛfie na wei bra all night ni bi bɛgye sika kɔyɛ adwuma, wopɛ sika kɔ han dan, wopɛ sika yɛ odwetire, baabi a wote yɛ tu yadeɛ bi da wo so, wopɛ champion anaa sɛ fie na wei wama all night ni bi a na wayɛ wo ho sika no nyinaa yɛde kɔ hɔ. Awurade nhyira wo sɛ wobɛba na kae sɛ yɛwɔ Wagya Junction, baabi bia a wofira wobɛba bɛduru Nkran no, forɔ Kaasoa kaa, ka kyerɛ driver no sɛ wobɛsi. Ɛwɔ Wagya Junction, wonya sii a, gyina signboard no ase. Asɛmpa wote yɛ. Abena Poku Ahweneɛ mete yɛ. Ɔse bra. Ɔse Sɛ dɛn? wode dan ka. Wo dan ka so. Wopɛ sika yɛ adwuma. Exactly. Enti bra. Enti bra. Woanka nkyɛm sɛ wasɔ wa wasɔre ma nko ara na ade ma wɔn o. Dabi o mepa kyɛw o. Aha. Yɛse wo dan ka so. Aha. Ɛna ɛɛ wopɛ adwuma ayɛ. Ɔse me mmra mɛgye sika. Yɛbɛma wo dwetire. Aah adɛn na mebaeɛ a me me deɛ na wagye na wama me bi. Na adɛn Agrada ɔyɛ bank. Na nti sika no a ɛda n'anim no ɔkɔfa sika no fi Dabi he? o, sika no a meda m'anim mambobɔ din sɛ asemasi anaa benten ba kyenkyen a mɛma no bi. Ɛyɛ dɛn a ɛbɛso obi na 3 Nti ɛyɛ billion. w'asɔre ma nkoa dɛn na wofrɛ dɔm sɛ Dabi dɔm o, mmra? ɛnyɛ asɔre mma nkoa. Na adɛn obiara na ɛbɛso no so wɔ asɔre hɔ? Ei, Na hwan 3 na billion. hwan na ɔma ɔso ɔma no sika? Agrada se hwan na ɔma asafo ma no koraa wotie deɛ ɔmo kan a asafo ma no ankasa koraa no obi anya Me sika na no bi. menni hɔ bi but n'asɛm a ɔkaeɛ na megyina so. N'asɛm a ɔkaeɛ ɔse bra ɛno nkyerɛ sɛ ɛbɛso obiara so. Ɛno nkyerɛ sɛ ayewa kɔ yɛ anka ɔbɛnya bi. Nti kyerɛ sɛ Anaa wadi a Kwasi wadi. Asɛmpa mesi mu pampan anka mɛnya bi. Nti wagye a wagye anaa? Dabi the point is na adɛn wokɔ asɔre a wommɔ afɔreɛ? Abrabɔ gu ɛno a wokɔ asɔre? Adɛn nti na Sorry. deɛ wɛ ne sɔre no na sɛ ɔbisɛ ma sɛ menyɛ hia no wo se sɔre na wonim wa vim no na ɔde ka sika no asɛm no vim no deɛ ɔwɔ mate yɛntie wei. Take this opportunity na menka biribi kakra ɛmfa video no a ɛkɔ abɔnten, ɛkɔ viral no. Rev. Mama Pat baa abɔnten bɛka kyerɛɛ Ghanafoɔ sɛ, mekyɛ me nsɔre ma sika na wɔde akɔyɛ adwuma. Nti wo biara a wopɛ sɛ meboa wo saa sika no bi na wode yɛ adwuma no, bra. Nti sɛ woba a, wobɛba abɛfa Yesu sɛ wo kra no Agyenkwa, na wabɛtwerɛ wo din, then you become a church member. Nti wobɛyɛ church member a, na afei woastarte aba asɔre. Nti sɛ Rev. Mama Pat, mayɛ all night na makyɛ me sika ama me nsɔre mma, na ebia mo a da no ara na wobɛduru yɛ a wɔatwerɛ wo din no, sɛ bi antumi anso wo so a, Mama Pat, menyɛɛ wo bɔne, memfrɔdoo wo, memmɔɔ wo apoo. Obiara nso nim sɛ all night no yɛkyɛɛ sika. Obiara nso nim sɛ asɔre biara wokɔ a yɛbɔ afɔdeɛ. Me nko ara na meyɛ ɔsɔfo ba a mebɔ afɔdeɛ a mede camera to so. Aberɛ a me raise fund no, mankɔyɛ wɔ kokoa mu. Mekaa wɔ asɔredan mu hɔ sɛ afɔrebɔ no yɛrehyɛ aseɛ firi thousand cedis, 800, 700 ɛbɛsi coins. Sɛ ebia ade asa na ɛyɛ all night na wo sika nkita wo na ɛwɔ wo phone so a, wobɛtumi asɛnde. Ɛyɛ afɔdeɛ. Nea ɛfiri w'akoma mu no na wode aba. Enti sɛ woaba all night no na afei na wɔabɛtwerɛ wo din a, afei na woabɛyɛ church member. Woate aseɛ? Ɛno yɛ one point. Deɛ ɛto so mmienu, obiara nim sɛ Ghana ha, wɔn a wɔhyehyɛ adwuma de agu m'anim ase yɛ bebree to destroy my ministry. Deɛ ɛdi kan, yɛbɛ ordaine me. Yɛyɛ demonstration tiaa me. Deɛ ɛto so mienu, asɔre yi yɛsi wieɛ, yɛsi maku me ba de ahyɛ asɔre no ase. Enti Nana Agradaa no a na ei eh, Rev. Mama Pat yɛ a na n'ano ɔden a na ɔfrɛ dɔm no Ɛnyɛ Mama Pat asɛm, Nana ah, na Agradaa. ɔfrɛ dɔm ba no, Eh, afei mepakyɛ deɛ wo, wɔkyerɛ mu. me, ne nsɛm no, mefa first one. Deɛ wɛn Ɔde a? afrɛ dɔm a mebɛkye sika, nyɛ saa. Ae. Sika no wanka sɛ ɔba abɛkyɛ no badwam, wanka sɛ ɔbɛkyɛ no asɔre dɛm. Ah, nti Ebia ɔ- nti sika na ɔbɛkyɛ nyabotrɛ. Aha. Ebia sika na ɔbɛkyɛ no. Nkɔ ɛkyɛ no kokoam. Kokoam sɛ sɛn? Wawie a ɔkɔtena office no ɛna ɔfrɛ next na wakyɛ. Number two. Nti ade na Mepakyɛ ɔmo wo. wie yɛ a ɔmo ka no saa ɔmo ɔmo 10 10 cedis sɛ ɔmo fa nfa Oh ka dabi nkɔ na fie. sɛ neɛ ɛno koraa deɛ wabɔ mmɔden o. Ei Ɛno koraa deɛ asɛmpa wayɛ adeɛ o. Dabi saa. dabi asɛm yi kɛ yɛde mmra ɛyɛde mmra o. Ɛ mmra na yɛdi so wɔ ɔman yi mu. Ɛnyɛ Ma ma ɛnyɛ mayɛ sɛ confused mmra. The point is that Aha. me na mɛgyina asɔre dɛm aka sɛ Friday mebɛyɛ all night. Mhm. Mɛkyɛ 3 billion. Manka nkyerɛ wo sɛ mɛkyɛ n'asɔre dɛm hɔ. Nti adɛn na Meka wɔ sɛ so wogye me mɛkyɛ. sika? Dabi o, waba wabɔ afɔreɛ. Wotie a ɔse me raise funds. Ɛna me raise na wo wode 1,000 aba. 1,000 a wode ba no nkyerɛ sɛ 1,000 a wode aba wobɛnya 2,000 anaa 1,500. Wo na wopɛ na wanya wo sika na wamfa mmɔ bra na wadecide sɛ wode brɛ Nana Agradaa ɛna magye. Mewie yɛ na me 3 billion no mede kɔ hyɛ office, ɛna me se menim ɔmo a meba abɛkyɛ ɔmo. Wama neɛ ne sɛn? Mama ne sɛn sɛn? Ɛnɛ ne first time. Hey, Dabi, meba, meba. No ne yɛyi fish. Asɛmpa, enti no, enti no, nkɔmmɔ no ne sɛ at a point wotie Kofi Agye report ɔde ma yɛn yɛ a, ɔse ɔgyegye sika no nyinaa wieɛ no, afei na ɔno adi sika no bi ma n'asɔfo nketewa no. Enti bɛ n'asɔfo ketewa bi aba ne mede 2,000 aba na wabɛgye 5,000 na ɔde kɔ. Ɛyɛ within, enti it was na ayɛ sɛ ɛyɛ a planned anamo na ɔne n'asafo ma na asɔfo nketewa no ayɛ sɛ ɔmo de bɛbɔ nkurɔfoɔ korɔ no. Ɛnsɛ sɛ defend a mepatɔ, we are defending Agrada. Dabi, mimi defend Agrada sɛ polisifoɔ akye no and police investigations yɛhwɛ, but at the end of the day, yɛde mmara na ɛyɛ adwuma. Polisifoɔ koraa no, I'm wondering charge a wɔn bɛtumi de abɔ no. Yɛtwɛn. Na sika na ɔde bɛtena dwom bɛ di saa adwuma wei deɛ, is it allowed? Ɔwɔ sika. Hey, me wɔ me sika, me de aba abɛtena radio station ha. Me wɔ 3 billion, me kyekyɛ wo a wopɛ sɛ wonya bi ne bra. Nti hwan na ade maa no? Ɛno nkyerɛ sɛ wo a wotie me bia na wobɛnya wo me 3 billion. Ebi kora wobɛba na makyɛ ɛwɔ production asa. Wama neɛ ne sɛn? Afei na wobɛyɛ sɛ mabu membu wo yɛ. Ɔho nneɛma bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛnya abotrɛ, yɛmbisa questions. Agrada sika yi a wo sɛ wobɛkyɛ, wobɛkyɛ ne sɛn? Anyɛ bia meba w'asɔre a, menya bi. Yɛmbisa w'asɔre. Wokɔbisa wɔ he? Thousand akɔ. Ɛhe na wokɔ bisa saa asɛm no? Thousand na wode. Nti ada na onipa no ba, wɔn ni kan kan asɔre dɛm ama nante aseɛ sɛ wonyɛ mma asɔre ba a, wonya bi. Eti sɔre kɔ na wotena ase gye mi sika ne nyinaa wie ansa na wobɛka sɛ wɔyɛ asɔre ba na wɔnyɛ asɔre ba. Ɛno nti na kɔhwɛ Achimota Forest, yɛgu hɔ sika kakra a yɛde bɛtɔn pure water ɛwɔ kwan ho no, ne yɛde kɔ. Ɔsɔfoɔ gye hyira so ma me nɛ nkɔ yɛ yie, yɛbɛbu yɛ daa ane ɛyɛ saa. Mawie abena poku a napɔso napɔso mawie. Asampa, mɛda Kwasi Asampa na ɔte ne nka no. Dwa so nsɛm ɛna wotie no wei. Napɔse napɔse, ɛyɛ Star Assurance. Ɔse yɛ solid partner. Top Choco, Top Choco is chocolate. CBG ɔse we stand with you. Ɛna Agbɛvɛ Herbal Center, wayaresa fie. Latest from your partner for life. Ɛna Vodafone, further together. Wɔn na ɛbɔ akyi dɔm ɛma yɛde napɔso napɔso ɛbrɛ wɔ no.